Mama wakɔaba aha ɛyɛ GCN page so. Me din ɛde Adwoa Sɛkyim. Subscribe to my channel na fa wo nsa mia bell no so. News a yɛde bɛto bia, wobɛnya bi atie anaasɛ wobɛnya bi ahwɛ ɛwɔ GCN page ha. Charles Asiedu ɛyɛ Owura Asiedu Nketia. Asiedu Nketia ɛyɛ chairman de ma NDC amayɔkuo no, na ne ba Charles ɛna ɔka sei. Na Charles ne nsɛm a ɔka nyinaa ne sɛ ne papa a ɔyɛ Asiedu Nketia no, ɔyɛ politics mu king kong, nti ne papa a promise no sɛ contest a ɔcontest ɛwɔ Tano South no, ɛyɛ adeɛ a ɔbɛboa no na keneke ɔmo agye seat no ɛde afi NPP amayɔkuo no nsam. Na Charles ɛde ne nsɛm wei ɛto dwa ɛwɔ Sompa FM abere a Ɔmanhene ne program host a wato ne din Ade Akyɛn Bi adwumadie so. Na ɛno ɛna ɔmo ɛfrɛ Charles Asiedu, ɛna ɔmo ebisa no nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ n'abrabɔ mu anaasɛ nsɛm a ɔmo ɛtete sɛ wapick forms a ɔpɛ sɛ ɔstand as MP ɛwɔ Tano South na ɛte sɛn. N'ɛno ɛna Charles Asiedu ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ ampa na Ghanafoɔ bi ɛkeka sɛ ɔno sisi a ɔbaa party no mu ɛna waba bɛnya position na ɔkɔ ɔbɛgyina as MP. Na ɛno na Charles ɛkyerɛ sɛ nte saa. Wasom party no, ɔsompa wasom party no akyɛ. Ɛnyɛ sɛ ne papa wɔ position ɛwɔ party no mu nti ɛna ɔstand as president, na mmom no ɔbaa party no mu akyɛ, wasom NDC party no yie papaapa. Na ɛno na ɔmbisa ne sɛ na ne papa ɛyɛ ɛwɔ fame ɛwɔ politics mu, ɔbɛboa no. Na ɛno ɛna ɔkyerɛ sɛ, oh, ne papa de wahyɛ ne bɔ sɛ onya ama owin a, ɛyɛ adeɛ a ɔbɛboa no na pere no a ɔpere ɛwɔ Tano South no, watumi agye seat no afi NPP fo ɔmo nsam. Nti ne papa Asiedu Nketia de wahyɛ ne bɔ sɛ Tano South hɔnom ɔmo bɛgye seat no afi NPP fo nsam. Yɛntie nsɛm a aberante Charles, ɛyɛ Owura Asiedu Nketia ne ba, ɛde ɛto dwa. Ne maa ɔmo. Mɛyɛ me, yes, me private vehicle a me use. Ana wode boaeɛ? Oh, okay. Of the campaign. Na ɔne papa di nkɔmmɔ, wɔahyira wo sɛ kɔ ɛdɛn a ɛgya deɛ, ɛnyɛ sɛ ɔyɛ national chairman nti, but obi wɔ bi a ɔsɛ ɔtwɛn kakra na ɔne ne di nkɔmmɔ no, ne response to you ne sɛn? Oh, sɛ wohwɛ adwuma a kakra a mayɛ ɛwɔ party no mu a mabobɔ so akyerɛ wo, in fact, National Executive Committee no, ɔno ka ho bi no, me meyɛ ɔmo resource person. Ɛno nti ɛna no sɛ ɔbɛhwɛ a, yɛyɛ branch exercise no, yɛyɛ 14 regions, ɛna yɛgya Ashanti Region ɛna Eastern Region. That's right. Nti Ashanti Region a mo butui koraa sei no, Kumawu constituency, Bekwai constituency, ɛna Manso Nkwanta constituency, ɛyɛ me ɛna medii National Executive Committee n'anim ɛkɔyɛ ɔmo dwumadie nyinaa wɔ hɔ de maa ɔmo. Nti ɛna me ne o kasa, saa constituencies 3 a ɛwɔ Ashanti Region no ne nyinaa nso so ɛhyɛ m'ase a biribi ba hɔ nom a, me na ɛsɛ sɛ metu ho anammɔn. Ɛno nti mayɛ adwuma from branch to constituency to region to national, ne nyinaa ohuyɛ na ɛyɛ adwuma papa. Ɛno nti ɔma me kwan ma me yɛ yɛ a, I don't think sɛ baako yi nso so ɛyɛ adeɛ a ɔbɛwɔ asɛm bi aka ɔho, san sɛ mayɛ party adwuma ɛna mete party n'ase. So obi bɛka sɛ meyɛ Asiedu Nketia ba no, ɛyɛ plus kɛkɛ. Me ankasa ankasa so mabɔ kwan kakra ama me ho as aberanteɛ a me nso so meyɛ biribi de aboa party no. Nti yes, me ne no adi ho nkɔmmɔ na ɔde ne mfira ɛso ama me. Wahu sɛ primaries no, ɛnyɛ me nko na mekɔ. Me to nipa bɛɛ 4 so yi ɔmo ti, nipa bɛɛ 4 so yi ɔmo ti. Ana ɛkɔ aha, nti ɔno ntumi megyina abɔnten sɛ ɔyɛ campaign ɛde ama me, na emom sɛ Nyankopɔn yɛ adom na sɛ medi mu nkonim deɛ a, ɛkwan biara a ɔno bɛtumi afa so aboa me sɛ yɛbɛgye seat no de afiri NPP foɔ nsɛm deɛ, ɛno deɛ wahyɛ me bɔ sɛ ɔbɛyɛ. Charles Asiedu, maame na ase anɔpɛ wɔ berɛ a background ɛsɛn. Bɛyɛ national chairman nti ɔno nso so ɛkɔ akɔpere mmarahyɛbadwa akonnwa. Ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Charles Asiedu ayɛ party adwuma kakra, mayɛ branch organizer for 2 terms ɛwɔ Presbyterian Middle School branch ɛkwa. Maba bɛyɛ Brong Ahafo, saa time a ne yɛ nkyekyɛ mu no, me na meyɛ Brong Ahafo deputy regional organizer ɛde ma NDC amanyɔkuo. Yɛbɛkyekyɛ mu nso so. Me ara na mesan bɛyɛɛ Ahafo Regional Organiser de maa NDC. Sɛ woyi ɛno firi hɔ a, Dɔkta Hannah Louisa Bisiw, the National Women's Organiser for NDC, ɔno nso so ne campaign a ɔyɛeɛ a ɔde bɛdii National Women's Organiser wɔ 2018 no, ɛyɛ me ara na medii campaign anim totoo biribiara de maa no. Ne campaign 2022 a ɔsan de di nkonim bio mu no, ɛyɛ me ara na mesan totoo biribiara de maa no na ɔsan dii mu nkonim. Okay. Sɛ wohwɛ a, yɛwɔ 275 constituencies across the country. N'ano na wɔde SAL aba bɛka ho ama no ayɛ 276. So ɛkyerɛ sɛ yɛwɔ two women organizers, main and deputy, ɛwɔ constituency biara. Nti yɛwɔ 550 constituency women organizers. Menim obiara fie ɛwɔ Ghana ha. Ɛno nti Charles Asiedu ayɛ party adwuma kakra a megu so a meyɛ ɛna akwanya foforɔ aba sɛ ɛsɛ sɛ mekɔ na mekɔpere akwanya foforɔ. Ɛno nti eh, menyɛ obi a afei na eh, maba NDC no mu anaasɛ ebi a mete nkyɛn baabi ɛna afei na mepɛ sɛ mebɛpere tumi. In fact, constituency no ankasa a mekɔ akɔyɛ mekɔ akɔpere tumi wɔ hɔ no ɛyɛ constituency a mɛde dwumadie bebrebe ɛde ama wɔn. Ɛnnɛ yi ɛɛm constituency no kɔ hɔ a boreholes bɛyɛ te sɛ mmienu ne nti ne nti ɛna amango ase me a na metu de ɛmaa wɔn na menyɛ me mɛpere ɛɛ ɛfɛ no sɛ position yi a yɛpere 2020 campaign a yɛyɛɛyɛ ɛwɔ Tano South constituency no mede cars mmienu ɛna ɛboaa constituency constituency no um, pickups baako Honda pickup black JS 6912 dash 18 yɛsi wotu mmerɛ a na wakyerɛ sie fi sɛ me ne wo kasa mu kasa fidie kɔ akyire paa korɛ me constituency nyinaa wɔn tie uh, afei Nissan hard body white JE 7143 dash 20 afei sika kakra t-shirt kakra posters kakra a m'ahoɔden bɛtumi nyinaa mede boa constituency no. So oyi ne nyinaa to nkyɛn a, na meyɛ Ahafo regional organizer, ba mesan tu me ho si hɔ ɛsan di eh, saa time yɛ parliamentary candidate ano wɔ hɔ anim, Dr. Hannah Louisa Bisiu, campaign no totoo nneɛma maa no from the beginning to the end. Ɛno nti Ɛɛ Charles Asiedu ayɛ adwuma nso so de aboa party no. Charles, Ɛna me. Charles yɛ business man anaasɛ woyɛ professional bi? Charles background yɛ sɛn? Ɛɛ Charles ekura master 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 of arts degree in organization leadership and governance. Okay. Ɛɛ mesan kura bachelor of arts degree in communication. eh, public relations of, eh, option nti meyɛ PR executive. Ɛno ɛno akyi nso so mesan kita diploma in social science youth resource development. Eh, ɛno nso akyi mesan kita certificate in political leadership and party organization from Ghana Institute of Social Democracy. Ɛno nti me background ɛyɛ public relations. Hey. Ɛno na ɛyɛ ba ba ɛna ɔyɛ business man so. Oh, ɛno. Ɛna ɔsere. Ɛnyɛ profession. Sɛdeɛ ɛyɛ dɛn a wɔsɛ na obi a ɔtumi ma pickups yɛ sɛdeɛ wonyɛ adwuma a wontumi ma pickups a. Because pickup Hilux ne deɛ ɔbobɔ yi baako boɔ sɛ nam 4 billion nom ne ade. Mamfa mamfa mankɔtɔ amfa ankyɛ constituency no. Ne maa wɔn. Na yɛ me yes me private vehicle a me use. Ana wode bɔ ayɛ oh okay. Of the campaign. Na wo papa di nkɔmɔ wɔhyira wo sɛ kɔ ɛdɛn a ɛgya deɛ ɛnyɛ sɛ.